enkomo ansa na kwasinsia tena se na afei mpense mu ato aso na won se ye nua ba sandi baaye no ahosepe no dwumaku a wo mo baaye betoto ode ne maaye no mo ana Ghana manti ye ne wo mo enam Ronnie Bruce GH Ronnie Bruce GH omo ne kura mu kakra ne pito asana so bolola mogi ni nyina no wono mo ye ntia ye fro na wo yo wedding no party o eno ansa obekọ Instagram ahwe omo na ne wo mo adi nkomo omo fly anso na daso a wo hwe no wo TV ne so no Ronnie Bruce GH omo de ne pastries ene anomo de ahodo no local one omo amu de no omo ye e ma ne ye fefefe afia oda pastor nkonso nkoma Mrs Dorcas Beauty Amoa Apostolic Church Ghana Nungwa Sea View District wo kani wo fi ha sei wo so odododo wukunu Isaac Kwame Amoa sei yemfa oda pastor nkom enko Emma Dorcas Beauty Amoa na ye ni Asukodo ho enkomo akọwa atena sei akọwa mache anacho wa mejo so na mpombo ko de obo adwuma wo newsroom obo adwuma nyame sra wo ye adwuma pa na Asukodo nyakopon yadoma wo chena focus ne ye den anacho aba yen sha sese wo se ye Ghana manti ma ye hwe mfrinhia dusensia ne a Ghana enya mfahudie free kwesiko konsem na enunti na Adom TV Asempa FM Adom FM yebu nkompo ahwe echi efiri Kwame Nkrumah pen so ebesi ne abaya hodoa aba ekọ abanto ato aso obi aba sanse oman no da nakoma so na omanfo ato aba ma ne se omefo oman ni ntino o hwedwumadie bi ase se de be ya ebeboa omanfo asetena mu etumi yesuku adan bitumi ye ka akwan ayaresabia hodoa ne ade but arahosem ne se infringe dusensia oman ye di yeda so a problem kese pa ene se aban bi hwedwumadie bi ase na ofura konwa so a aban foforo na oba beto aso no se obeto asa adwumadie no a waba beto so no na ya asem ono so kwese ne de ya ase ne so no so ye abo adwuma nanso o hwe ya mamra na ye de bu oman na article 35:7 no ehye aban bia ya obeba se obeto se adwumadie bi wo ho no mu a ese se wo to aso wie ansa na se wo de a wo de ato aso eno so da nchen a etide bia ana nye se kra se aban na beto project no aban na to me start project no a utumi hu se emre dodo ananka aka wo nanimu no enko betumi de wie sa project no kra ansa na ebia we fra akonya so but obahe na sa project no so aka ho no mu a funding ni nyina so aba chese utumi se ya de aso abofo mu a dwumadie no ahya ase dada obahe na sa dwumadie ni nyina so ayede ben aka ho no mu a ye nto aso eno da nchen a tide bia dwumadie no so kra no ya hya ase dada ya wie mpo ama abanya bebia no so omanfo mfa ni dwuma nanso emfaso dia sesenka omanfo di dwuma na omonsa ka no omu emfa ni sa dwuma no enti ukọ Cape Coast ne takra dia me de yamfa to hom President Kofo ye di Ghana 50 no ye started Jubilee Parks all the Southern Northern regions no capital bia nya Jubilee Park ba na eno na se dwumadie bi ekoso sanka ye bedi 6 March ho na regional capitals ni nyina na regions ni nyina behia na omu ehia na omu di dwuma nanso ukọ bebi ti se Cape Coast ne takra dia Jubilee Park na ho no ese nkwala abobo ho chese project no atete ukohwe se ne enkonwa ne maintenance bi ani ho eninti ya fatu ya ho se ye twa sa na ema hu mfoni a kire omanfo ama won hu se aban toto aso a wo mu aba free Kwame Nkrumah pen so no dwuma ana dwuma wo de adi oman ni because so hwe sa project yi nyina ye de omanfo to ena ahyemu nti ekokoba saa na se ye ntumi anwie na yida no ho a yes abo oman ne kakese pa ana ye wie mpo di Japanese bi se wo so hwe so na wa maintain na within 5 years atete apansam they should be held accountable yes eninti ye ne amranimfo atwetwe nkomo a ombe kyerɛkyerɛ ye se asosa dwumadie ya ekoso ya toto dwumadie bi asawra madije mu omanfo wo tumi se obetumi aye hu bibia na mra kwan so ana nti omo ebe kyerɛkyerɛ amanyofo mu animdifo so ebe kyerɛkyerɛ de sese omanfo ana ye enipa ye to omanim no ye se de be ya ye betumi ahodi aban se de kan na accountable nti ye na wo kyena wo ho na me adoma wo kyena me menda duba kompa mu pepe 11:30 nti eno no etira sam ne ye den Ghana's abandoned project yes eno ene ye twanfo ni di akire omanfo enye ohwe adan ho nsem abemfa wentwama na twaba adan ho nsem ya de a se obo man mu a
bet me aka say eno no the major headache of omanfo a especially yes omamo kura kese mu baby we do ti beto a major problem and the president Kofo appens ni nyansa mu do hu say it's a static affordable housing said the be ya down somewhere akoye how the amanfo no yebetumi aso ano asokore mampon bi wo ko tamalia ebi wo ho ko bolga bi wo ho other regions no ebi wo ho no sisi nu kran kese mi said the be ya omanfo wo sa area ho no obinya baabi edi wonti ato ba ko hwe said the especially tamale project no esi aka ho no mo a free afimpi mienu ne enkunu mo no sa project no aban a aba nyina entwa wani nkwa senka Kofo abesini na mampanyina wanya ne baabi ko nyame mfa ne currency atama osenso abesini mampanyina da JDM so abesini Akufo ado aba asayaba 6 years just still no agusuwa wo mu eni enchimo nkohwe ho eno da nchen a sagleme so ewo ho eno so NDC aban na shase sa project no so aka ho no mu a ehun sankaye no ban we nso aso atwa ahoma mu se esi foforo enti wutimi hu se eye ade a ehadwene pass nke timi obi ka se na sa project ikura timi wie ya mfa so be na nka omanfo benya ebi na making eno nso nti na wose chena omanfo hwe ehwe Asukodo na o mahu mfa so de a ewo sa project ni so akowa yeda se no person obai o chena 11:30 na repeat ni the following Saturday the same time na enti na chese ebusua akowa no ba ni usumu a obo adwuma wodi ntintima wo ho no pa na wo chese wodim se Asukodo yankasa ye documentary ahodo ye niema ahinta ya kam na mu no ene ekoko yi kire ntino Ghana's abandoned projects my Ghana for yesika tax payers money emre tax payers money eno no tinyambo wachina 11:30 no watena se na wahwe bi na me soreswa no na me kono na me kwa akogina St John's Grammar ye no ewo asofa na awoda passion ko free kwabena dante honomo kwa ma akosua Lindsay ose na ye wawodai yen kan kire so pe wasempa wodo Nyankopon hirawo no fa amfie enka fe ho ema abusua me soreso na meko no so da kai se Ghana mantimu na yewe na ye Ghana mantimu so de na se ye fa ye ho na asiesie ho ma ye akono kenti ahye mi ye na mi amede kenti ba ya no chewaba me di firibi kuro mebra bonwere na de opam ma me no okokumase abusua kuru wa junction a ho na obehu no eye Adom's fashionry or Instagram and afi TikTok obehu no frɛ no 05500744450 05500744450 meten kan yuso opam free kumase no ode amane na magye eba so apepepe me mo ho na me nkyekere ho enti ene ne nkita ho no mpam atare ma busua me sorry so kai say wo hia me a eya frɛ me anochi wa ba ajwa se wa Ghana man tibu ne we eat Ghana wear Ghana drink Ghana promote Ghana na ma Ghana enye we hia de akwasinsi abetena se no de mpense mu atwaso makra